nyina akoye Ghana for ba se no mimi hunu se ekuokuo ene ensori ne dɔɔso no ena amasa e friend say enkabom no mu ayede atete before na ye ba ya na sorry eni ha no ne ye do ye ho pa yo abusiafo Dr. Jamana mo hu mi wa hai Voice of Pan Africa Media etwaneti aye Vopam TV sanya radio saka ho na ene no ye di dwumadie bi a ye introduce no aba foforo a ye pese Germany Hannover ye we pese ni titiri ye ne Ghana for ye ko efiefie ne ne Ghana for ye de etwetwe nkomo efa Ghana nkoso dwumadie ho enti ene no ye nsem rekora ne pese ye bowura Hannover man hene na Gebo na ye ne kwotwetwe nkomo ba ko mbienu enti se wo ye Ghana ni na se wo Hannover krodue ma na Germany mpo a bomodian say obitie nkomo twetwe bi na wo so di bi aye atoto abrabo ho no watu ho fo enti ne muni machi yo mse afina yaba bidru Hannover man hene na Gebo na ye kwako bele no ahwe se nana wo ho a for nana ba for wia adodo na afre no Gebo na yenya no Vopam TV so na nana ebe mu akwaba eba asetenemu nkomodie ewo Vopam TV aminiano mena mema mu akwaba vise mu abafie metwa wo mu asye so a ena mu mama akwaba nto aba mu abafie die mema mu akwaba se enene da edikan nana ye nyina yetimi ahyehye mre ama yatoa wo ofie na ye won komo bebira nana ye pese ye no ye etwetwe efa Ghana 43 ye wo Hannover ha ne said ye nwumadie sitie ene ye ba ye no mefa nse ye mkra de ye ba ye nkyai na mo ye beto mu no ye nhyeda hu ne bebira ekoso but ni nyina mu no ye nsema ye hia ye pa ne ene nkomodue no titru kra ntine ebeba nana Gebo dodo na asafre ne Gebo ena osan ye nana bafo awua na ene ye pese won kyerkyere ni mienu nyina nsakra na yakọ ye nkomotwetwe nana ye patwe kase nana Gebo anase nana bafo awia wo won kyeremu bia obitimi de amaye odaroma mi won kyeremu na Gebo no school say ye susa no na say mia medin ena me join no ena me di benya Gebo George bafu osu echan okay ena mi yi ya na ekambo mu ena beye Gebo okay ne nana ye dasepa ne sa enkyiremu ne se hwe ma Gebo na koye wankasa wudin no abbreviation wakeka bom makeka bom yeah sanity okay busiafo nana owo guy name nti se nana we hard nana de wo mni se ye hu se wo na wo Hannover man hene ya tetea na no kure wo no ene say because ye ba ye hwe wo dress na bibi a kire se wo ye ohene kase na obetimi aboye nkiremu kakra wada roma menchiremu ashase senia ahenie ni ti eba ya na asese na sa pepepe ne me be frase na me yemrante hene na empanyimfo a eba beto mu okrom hanom ye papa George Monia wanya ne ba bi ko onyame mfa ne kra ensie ye mai na ye papa Mr. also wanya ne ba bi ko Mr. Chumesi onzo so wanya ne ba bi ko nyankopon fa ne entre ensie ye mai sanso an ye papa Mr. Usu ye nyina efra ne Mr. CK ono de otiase na sampanyimfo yi ene adwene ho se abrante wadi mrante hina ache ewa Hannover kuremu
enu nti no yɛpɛsɛ yɛbo aba so nti me papa sike sɛ nam sɛ ɔyɛ panyin nti no ne ma ene mepɛ nti mɛfrɛ me papa sike ene mmerɛ bi ɔfrɛ me no ɔsɛ Kofi sɛ ni wasi atena emranti akonwa no so akyɛ no sɛsɛ no aduru mpempensuo bi a umfie ekɔ nanim nti yɛn hwɛ sɛ sela no yɛbɛ ubedi mranti ehe nti no yɛbɛbo aba so sɛ ya yɛpɛsɛ ubedi Hannover ɔman no so nyɛsɛ ekuro Hannover na emom Ghana fo a ɔmo Hannover hanom yɛpɛsɛ wona woda omuti ɛno nti wɔde to manim no meso so megye ɔse ɛyɛ ɔyɔ nti emire duru yɛ no na ɔmo pagya me ɛde me betena ɔman akonwa so na ɔyɛ ɔman hene ɛwɔ Hannover yo nana yɛbɛdase na emse sɛdeɛ dodoɔ na ne da sɛ wakyerɛkyerɛ ɛyɛ ahenie no mu yie ama me yɛhwɛ sɛ dodoɔ na ate sɛ woyɛ ɔhene wɔn sɛ Ghana for yɛ dɔso ɛyɛ Hannover krodua mu but yɛka sɛ nana bafo awia na sɛ nana Gebo a dodoɔ na nim sɛ bi a edin no da wo so kɛkɛ ana bibisa but wa me ase sɛ mpanyimfo hyɛ da atena ase fa ebi a ɔmɔden mɔ ne udwumadie bi a wo so yɛ de udiboa ɛna yɛyi wo sɛ no ɛyɛ de bɛda ɔman no ɛyɛ Ghana for titiro nyinaa ɛyɛ de ano na ososo no ehwe ne kan yebom na mmra no obehwe se Ghana for problems na se for yo nana good na yebebusa se nana wo ye de hye wo eye oman Ghana mu dada na se senate enokre ote edin baafo a nenye edin ketoa baafo awu bia ye Asante hene defense minister na se ono na bibia ba ntokwa ba odi kan me free Asante kura ye frɛ no Nsuta Saman tete no ne ye frɛ na Agona Saman na ebedi Nsuta ase disesi ye frɛ honum Nsuta Saman me papa Next Ashanti region asem na meka woka Saman em se doso bebre nti no mankyire mu ye a amanfo hunu ba bia Saman no sa pepepe o mampon a woduru Agona na wamane wonsanifa eho ekwan no so na do ba beduru Agona Asaman na me papa so ye chidom hene ewo Asaman na me nana so enene ye ohene aya wanya ni ba bi ko nana owusu sechere aya asese no yenyansie no mfie nsia ni a ofiri mu no yenya empre no kwarabe na amamre kwan no ansa na yebesie ohene no kire yenya na bedi e kire ansa nti ye toto nioma bi ebi amrepa mu no ntimi hunu ebia nafa memfikire anese nana balisa obeja ye ho na wakodi ehene foforo eyo my Ghana mu ana senate sane akonya de to a yensa yachi ntimehwe okay na we de wadaroma em se wa me hu se wo ye de hye dada ewo eye Ghana eye asante mamu eye Agona Asaman na ye pese ye hu eye wabakose omranti bremu kakra ehe na wo ku school ehe pa na wo hye da tena ye na ekwan be so kra na wo fa so a wo be pie eye Germany Hannover mamu wadaroma nana dawase me Asantini me maame ne me papa efi kuro ba akoso aya medikan aka na Asaman na me nana bema efiri mampontene na me nana ba efiri Asaman se kwan ba ko aso kwan ba ko aso nyenchen kra na me ko school ahyase no sene class 1 esitie no me hyase wo city of Kumasi ena e free honum ye call state experimental nti from state experimental no ye common entrance no ena me de call do my secondary school is area how
area ha me do ko Aduma secondary school na me ko form 3 no ena me free Aduma secondary school na me ba Kumasi Anglican na hom na be wie form 5 nti form 5 no am wie no ena me de ko 6 form e TI Ahmedia yeah me wie 83 no mu esa cheye kakra ache pa nyame ampata kra bia na ne ye mu de ne Yesusa ne Yesusa ne Yesusa nti menua panyini ene di kan etu kwan ba abruchiremem Germany ha or ba Berlin in 1918 nti e school mo an we senka memra na enam se mo ani tua education de em se eyema yi ni pa bia nti awofo na ampene se men soli minya adisua no na memra abruchiremem nti menua ne di tekiti bae no e maame ama opese mi wie 6 form na me hwe se metimi ato aso akọ university a nanso so mpanyimfo se yankoti aduromra ne nyina ne ahan suku ye akoi sika ya ne de ba enokre intimna wie 6 form no saa time na ye ma panyina wanya ne ba bi ko nanu ye Papa J na wabeya tutu varsity mu nti na chese omu titifie nti se meka se me twen afini bi mu ansa na menya kwan university a obesi ade san ade chi na chese mra na ekro nti hon mo na menua ne so ene esa ade a pam no twa no ni nyina ne mache no sika kro ye nti ne besin na ebra nti oba e no kan yegu mu na menini nyina ayede ye besu ye Berlin ana ye me ba wo yenhwe ha kakra na wawofo am se de o kasem no wawofo am se na wo bo homodin wo school unye sho se na wo bo homodin wo school ntina na mo fo so se bo modin an se wo be ku school na drum pempenso bi anana uti no wo hwa na ensendi mwawo ana se na te etire no na ediboa me nanzo so se ne me die kan kan no sikapia ne enenam se krom kwanse krom putogum ni hwegum kwanse kro na ekro yaso frudua na ate behwe a wasi usane so a esi kro no a enti ye nam so ye de bekwa akosua no na afi ubewie sukui se ne esi wo mo awie a wo tititi fie ya wo nya adwumanyi ebi anka me kokoduru ho man ka ebi asa abrabo no na me faaye nanzo so metutu me na asentemu a me bae abrabo na koyie se aboa me abrochire di aboa me ni mabusua nyina enokre na na yenhwan hwe ni se emra na wo ku school no mfa nse eye o secondary level no na efa eye agudie metima ka se bia sports ana bibisa na wudi mu akotene because story bia menya ye no metisi ese na odi me pese me akora me pre me ho aka na agrobe na wo ye mu ade pa mra na wo ye umrante ayi mremu na wo ku school emrante mremu de sports de me bo me ho modern pa o Ghana na Ghana no ekoye sa buruchiri hanma enka sports anka me ye no enka mekwachi pa sable wo ye millionaire Union come bro because secondary school from one maybe American friend cross country aya yes abrofo ka marathon yeah na me ko bi pa ayire so school enipa be we na mtimi to so enum wow that time na magin fie say be 15 edunum onso so na me mpanyimfo no April so o me yams akola ketua wakoma echen ponko ekoswa to America me 200 meters me ko 200 me ko 400 me free long jump ese free high jump na ni wi ase kura no me bobo hockey e ma o my Ghana wow na se ohwe mu kura awofo no
na omo present ka obeku school atena Ghana na BBC kura no mu hu wo mu a omo yesen ka obesa to aso ba se de yedi kan kan Nyankopon ne enenim adechie mu asem na wo de ba abrochire ana nyesa na netie nana sa na netie na ma wo fo no na omo mpe sports no because omo hunu se sports ye no akoye enkola abone asem kobolo fo adwuma na kana ball pa so no ball boye pa na ball pa na papa ba ko wo me papa adwuma mu no ya resani ofo so me papa se wonyae on fire fa ho die mai na nka yentimi mo ball no na so me papa se that time we need to dadama o ka se o papa ama ma adwen abesi eye question we so wadaruma mo papa na se o maame ma mo nyina na mo dodo ye sei na oto so sei me papa ma ye nso ena me maame ma ye enan me maame ma ye ma mienu mienu me maame ma me na metoso mienu na me papa ma de me na metoso miensa nana ne ne twetwe nkomo no na Vopam TV radio na yetutu yanamo a ena ne ne ba betwetwe ye efisem nsem chese ne oma bibira akoso wo na brabom ne osan ba ya abrochire no ne oma bibira dai akoso na sisi ananamia ahu eye na brabom chese ne maame ma ne nuamo bebi oku school ni krom osan ye dehye sisi ayemfa nse ni nyina no kukuruhi ase ni nyina no nana de abapie eye Germany Hannover mamu na ye pese ye ne nko eye abrabo a obebo kakra wa ha ne hwe emu afutuo ene nneoma ye betimi ayde de asachira ya abrabo yo nana mse sisi an yemfa nse eye waba eye oman Germany na oba ha se no soso no ye hu se wabo bra bebre wa ha eno kura titiro ne hia ye because benfo me yete ase se panyina sabi owunwura mu no anase panyin omuwo efie no no abi na yede ewunwura mu ti ye beto mo ha se ya na ye penimde ewo mo ho se ya yeso ebetimi de yede atoto ya brabo ho waba abrabo ni nyina no de obo Ghana obetimi bia waye sisi waba eye abrochire na oba abrochire no mehwe so a omranti bremu de na se unye yize otase na se oye bema mu na oba ye no asetenemu a ewo ha nso etesei oba ye adwuma na oba to education so senate ye mfa nhya ase emfiri ho no kre ye ba krum ha no sabi empreduasa sika ene wo ya ni so se be pe bibi akọ yenchi enti no education pa de ya nya adwene se ye ba ha ma ye beto aso ba me beduru ha no me bo fa ba ko ha no o me ba no me beduru no Kofi ade no amfa wo certificate ama satam no so ewo university wa ha no nam so ofa wani tuya suku yakubia ya duru abrochire so yebepe sika so a wo saka suku ho asem to ye ya nam so ofa suku de ne me de ye mongu na mompe adwuma bi ma enye wo se Kofi azo so de adwuma ho odin o ye ba ye na adwuma ho odin satam ne mra na wu kuruma no na nya asem ketwa Germany fa wadwuma na se abai so numu a na wuni nkrata wudi ye adwuma satam no ne abeje no 20,000 max na bajo mfie dudu asem na okan na 90 anase 80 something asem 80 something asem na make 80 something asem na make enye mu 20 za acheyi ene ache se meka jema meka de di mark asem a dutch mark asem de anache sache intino na akwasi ewiewia ye ho ene koyi mfuo mudwuma tanka wo hima na factories no so tese ne na edoso kra na wo be de wanya biaye wonya bi nye sata mu mfuo mudwuma na doctor baako ene na o krata intino ye nyina ye boa ye ho ekọ ikuru bi so Hamburg nche ho ne afre ho num kolo ehonum na omudua sa strawberry nti ye kọ na aduro fie bi wo honum
na ansa na abenya duro fie no kura so akodem no kura no menua it's quite a problem no ye problem because house master na wo ho no unti efie ho no ma enya de obema akwan ama wa ba ho nti yatimi kotena kwaye no mu etwanya kopem se house master na time beso a obepon wa akọ ni fie ansa na ya firi kwaye mu aba aduro fie ho no ma abedama ahomache no miensa na ya sorry because doctor no wo okrum ho no ono na wode ne krata akoto adwuma no so obefa ya firi fie ho a ka sika ochie waje obia 1 euro 1 mark ana adwuma iso ya kwaye so afumu adwuma na em se wo mo atena akomadan for mesremu mamonyima no nsi be bone is omo tinto sa 7 na work na tinto sa asem aduaba ne ti se ne tinto se gu fom na wa wo hwa kumasi ni asemo plantie me ye de meti se nuaba yi ebre nipa bebre nese na nei na nese wo de compare ene nei dia na se ene wo kasa mi hu sai se ene emu adwo kakra motaba ene sa motaba me du ko gina ene nsu ye breu wose mo bre ye ya bebro ya bebre ni abo kwan ato ho no na monam so a mutietia so a mu hwe ya ni mu kura yantwibre kura na monam ye so kikikiki ya bebre ya bre wo krom ho pa se meka police asem so a ene na nye chese ene wona mo police busa wa asem bi obusa akura nkosi hwe bi sei wahu hankop dodo e dia gum nsa de mako police station enam krata asem ene na wunyi ni se mo mpen no so a mo ba ye no yesi na bone so dos wo mafa ye Ghana 43 mekai se papa nua bi a oba ye Germany na ache motami na yesi okoto eye cigarette o se cigarette machines ya na esisi abontin yesi wo okomia odi coins shema omia baako na cigarette ni shase instead so se nka yi baako pe na eba na afi na yi bebre na osesa ni nyina enda chese gu na atade mu na odi ko na police shia no na se wo be ye bibi se ya se police no hu a onfa wo hu ye de ena sa atam no so yetimi ka se ebi obu ha odi aduro ha na asa akodi aduro ha na akodi aduro na akodi anti I say odo se mo abre mo be bokwan no one way the other but I say mu soso no uni mpanfo no bebre kasa na say boni bebre so koso emo a abrofo no so ebe ma ye hu mo be hu say I say ye no kra no ye nheda anye papa bi asa ana nana boni ne de bebre koso de nanso se ekroma no a na kire ahoho no bone no se ne wo ka se wo papa bi ekostroto cigarette na si abontena se bi impreduasa wanfa hama ene bo machine no na de oye no menka se bi eye se ba ko na nkwoto ena mahino se na adwene mu ne eka no ase me ba o de evans machine kura de bibia timi si eye machine nko ade timi sai so ta se but enu ntu nkire se o se wo ye dai osisani ena kameka wo se mde ka kire se de oye ne de wanye ne yi na wo se ko bobo ade aka na no e de ko police station every say emre bi me koye adwuma bi wo baabi restaurant na me hunu obi passport anso me fa passport no yede e dey ba police station say me hunu say passport to be so sa pepepe na wo senka menu apanyin na nko ye nanso bi adufuru penti no oye say onfa nkugu honum na watwene nkakra na no onim se bebre na okwa akotwene na kuma na okwa akose no na me atensem bebrase ohwe mu a ohwe asetena omomre no ombetena na ohwe na se akwese ne no ya fa ye ho adi because ohwe mu asatam no kra na police sem kra nya dai enya sem keto ne no na yesamra na so na wa ma yatene o bebrase wa bra bom na ye de baha kra mpo na se mo amfa no ahogono so
Nana unse wasa koye oman hini a wo Hannover wo hwe Ghana fo nyina so bibia ni a wo ne yedwa beto awo ye be hwa be unse nansen mu Ghana fo e wo eye Hannover anase Germany kura titiru ene o bebre nkoyie so they compare other countries, foreign countries ene omu nyina be hia wa ha bibi kura ne be sia omo hwe se omo beto omo ho ase no maka emba internet yi so chese obi akura nte ni nyina so nkomra ohwema ye awale ene seven preduasa ye enkola sika ya ye se abai kindergarten ne nwa bebre nana minimse nana Gebo de ye kasa kindergarten because o mal doson ewo ye Hannover ha nti kindergarten asem de una ye the best person a which ma chirichiri yemu anase wo betimi ehu kwan a ye befa so a chese onu oba ne kratia eno nkoye suntudia na nkoye problem bi enye dey ema ye ntina na wada ruma ye nya sa opportunity de minim se Ghana for anase abusuafo nyina dey 8 o wada ruma ida wase sikano a wo boss no kindergarten no sabi matin wo say ya na papa fo no ene maame fo no ekun nanso tie sikano edin e de atoso klasika tie edin a ye de atoso yasin klasika na klasika de papa one maame na ekun klasika ho say ene kwaso ne wo yire ekun klasika ho yasi ye klasika nti na ban na atwere se kindergarten klasika nti mesre emema no sesika no mamonko ho memenko bi hu da me musa oba ne se akolasika bi aba na se tan be na abetum a menye bi kurada ese nane ti se wo ka se wo no wo experience problem bia wo ho dai wo fi se de ba futuo anase de nimde na obetimi aka kire ye nuamo because em se ade a se dem di kakae no titru ye wo mo asabi wo mo ma doso o mo se scan bomba no tembia na akoye problem nti se na wo se de wo se atoto nuama yi sa na metima aka no eni nti na wo nche da nya problem nye dai emfa ba obetimi ne ya chekakra kwan a wo fa so a abedru sabri unche da anya dai unse scan bi wo ha kudi oba no account sum jama fo no konto e friend konto anase be kudi be ma no su kontom nimye no office se na tie anase e de be kwan kra na e be fa so a e beti mama sa problem we because akodu ba bia am se egu ye ni mo ase dodo ana ofutuo ne yetie de meka no mu se ba bia nkwara ne do so wo mu no aya eba ne kese enti no so oba no futuo mu na ekoto a sebia ya na be ma no ehunu se oba no e de ya de fofuru bi ekoba sa no so a na be ma no ne buafu enti media de meka ne se awofo no omumienu nyina omunya botre na omunka omutirimu se sika no enkola no nko ana mode ma wo mu amomfa mo wo mu obi nkoyi bi mfa nkoye ono ne ono ade e be sweet no na se ade friend say ebe ne fe esa no a ema asundwie enye dai ema saa sika no enkola sika ese na ne kwakra mu no okay anase ye nti ase mu kakra no ebetima aka se be makra de ade nti na ntokwa wo kindergarten ho na wo ye adwuma de a ana enye saa mum ana se na wo betima sa aka ho because se de wo kan nti na ma me san busa se be ma se wo ye adwuma de a ade nti na wo kokko kindergarten because kano main purposely for enkora so wo ye adwuma de a onkokko sa sika no se wonya adwuma so a sa sika ne ni kwa sa okokko wo ho so de benti na wo so okokko wo ho because enkola sika awofo ye de abrese yemfama yemfa nhwe enkola no na de benti na wo maame wo ko wo ho de benti na eja ososo wo ko wo ho so
tin mesre enuanu a mo ko wo saa sika no mesre mo munya nkola ni sika no ema wo o ye beda se nana se hu hia se de tie bia no mbo ko saa sika ho because kana nkasa ye ma ye mmofra na o ma ba wiase no say Africa kakra me pese men kaka Africa because of ye no BBC ni ye man munti ye be hu BBC wa ha na efofo ye na ya adwen nyina akodi so ene na wo hwema de ntokwa ne awarija ye bibra na ye hu no ye akwantuom na ye dai e de abaso na nana bafo awiam ye ti ase se munyam ho abotre na sika no mu hu se ye nkura ne sika na mo no motimi hu kwan mo faso da achi mo de nkura no be de be faso na ye semre kura ne ye be fa sa kwan we so atwa ye ho ayesi mo ba kontem aye dai abana ye ba enkomo no de akapa a emu oda o si di no yi wasum na twen ye ntwa ye homra sisi a yo obusian for ye koje enkrato sa konum nsio kakra bi ye de e bai na ye besan ba ye nana ba fo wi ho nam se dwumadie ni ahwehwe nkomo afan na me atene obibrase ba ye nsemre kra no ye nsan kona na so ne ye wrap up ne ye mfa ye dwumadie no nya dai emra na wi ye nana masan ba so biem na nana yi sisi anam se ye din nkomo na fine but sisi akoye oman hina wo Hannover yi nana fisi no ye ba Hannover ya ye be hu Hannover ye hu nkabom bia wo Hannover ha ni titru so hwe ada start no Germany ni be ka se start na hwe Ghana for wo ho a hwe mu autum se afi bia mu afahye ana chese festival bia omudi as Ghanaian Union but Hannover hanko de nana yenim ade ana yenim boni bia ya ana yempanyfo ye beto wo mu ha se omuna eni nkabom dada no mo de asaya ya nana yenim de ekoso ntie ne de yenyaw nana bafo awia chese unim de ekoso bia no wo na obetimi ama ye nkyeremu na afi no wa me ye hu the way forward nti wada roma nana da sebre oje so sai nkabomu no me free hamburger me ba Hannover ha no mo de me ba na empanyimfo mo ha me ka so mo ebi anyom ba bi kɔ no me ba beto Ghana Union. In fact, na Union no na ye won kabomu. Ense mo ba ye a mo tese bi ni ho. Na Ghana Union wa ha pa 80s no mo. Aya na ye bi nyoma bebre. Ye cultural display. Se bi me ameti he cultural display na me ye no. Me kura na me ye okonfo na me wo mu. Aye 80s mo asem no kura na mo no so no mutimi nya nkabom na Ghana Union enkabomu a ye wo kete group aya pastor Afrifa eka group no ho no obotwene aya ni nua panyina bishop brobe aya wo Hamburg ona ne bo friends kete no that time 80s na asem na woka no kura na msem no so ne no so nso na ye enkabomu ye nyina ete ye ho ase me ba na officer die parent na masisi a ye ni nkabom because ye ka se nkabom a enkosi da be ne benya nkabom na e de na ato chima nti a up to now ye ni nkabom a ye Hannover kro kakraka we nyina na a wo da no up to now ye ni nkabom sa ye bitimi so aye bibi ama ye ho ama daache nkura na omo so ba no ba be so first no na chese ye nyina akoye Ghana fo ba se mi hunu se ekuokuo ene ensori ne dɔɔso no ena amasa friends enkabomu no mu aide atete before na ye baya na sorry eni ha no ne ye doye ho pa na asema wo kan die so ka se na ensoli adɔɔso ntine ma ekuoku a ensoli for nem se omote a be ha omo kakra o ha omo ye se twene anim da hɔ a ye monchen twene anim da hɔ a ye monchen ye ba ha na sorry ni ha no na obi bebuza se kwan be so na asori afeti se Ghana for yintimi nkan ho mbom se ye beti ase kura ye se Bible no kura no ejina ho ma odo Bible say ye nyina odo ne hia na afi adai na sa asori no we ko we asori a we nkyerɛkyerɛ nko we nkyerɛkyerɛ nko we nkyerɛkyerɛ nko enti we fa we adamfo a akwa se ne nkyerɛkyerɛ nti no onti mene ne nya dai enkabomu ni ntine ma onso ne nyina Bible ba ko ya ne yekura enzo obi ane ne nkyerɛkyerɛ
Nana we dey what be keep because I'm say Hannover might here and say I say solid na ma you mo atete instead of say or say kan ho bom kabuo mu beba no ame mu atete me sa na me hu no because we him ye Ghana for ye wo Hannover ha ye doso pa nana we him a wo ma omudin wa ban mu ene wo ma omudin ani aban mu kra ye kan bom a na say ye numbers no e ko nanim up to now ye ni hwe wa ha enti nana say the way forward a mo ye no ene say say wo ka se ni hwe wa ha hwe pa de ye wo bibi wa ha ye wo bibi wa ha aban no aye every year bia no aban na twasika ma Africans aye ayemfanye sa akọchira we ye amopese wo pese wo hunu no aban na twasika gu ato honum nanso yen tuntumfo no ne yen kwanimu. Oh really? Yes. Tuntumfo no ne yen kwanimu. Through Ghana for ne tutu Ghana for enya ne tutu Ghana for ye bibifo no ye musa yen hwehwe. This opportunity we nyina ho but ya yen hwe han na shigu. Na shigu because yeah friends abana my Africans baby a yenko meeting. Ho if you ni si ho. On say am say nipa kakra bi nenim. Baby a friends Asanteman Union Valentine's Strasse ho. Valentine's Strasse sabros ano. Abana di ama friends a ho. Say ho na ho montikuo na monko meeting. Wo mo atweska to osa afibia no de wo pese wo ye bia no koye beji sika no now the fa receipt ebra se sika me koje ye se ni se na me de aye nanso won bia mfi swimming aban na twa ato wo se Ghana fo ma mesiri nko swimming firi o monko sua asama ho jawuro a kire enso oba bia ni ho no a watu na namu sika yi eda ho no a enti papa no ohwe se sika no o ka kire em se ka bia de beto afeso a ni yemfanye bibia no mo asa abeje wo mo ade na wonya jo se nka bo ma ye ka ho asem ya ni ntina ma sa no ma wo mi nyina ekoso yi ni nyina ka ho bi because me hu se sika wo ya wo kan nya ba akofo ne betimi etine ho agyen so wo koje this ye nya nka bom ni ye nya leader na ye nyina ye support aidai amano na watimi ade ani mu aidai akọ pre BBC aidai ama ye ena medika kai na way forward pa na ene say because ho no hia say ya obi a wotie bia no be hu say ye ne na bedi nkomo yi ni titru ye problem yi kra ye raise ye na me hu say way forward bia no say ne ya plan na ye pese ye dey ye say ye adwene say ye pese ye dey a ye nyina ye ma bankrum ne hu say bia afia so ye pese ye African Day ye opanyina odano e okruma we Nigeria ni wona ehwe bibia so African way no wona na dano a oya wo parliament ono enti no an said ye pese ye no ye de kwakoto nanim no wa go ahead onso so de akọ parliament say ni say na African for ne pese ye de omo ye enti no sika say no mu hia eno ano no wa musa ye mfama ade ne da ho nanso ye ne aye ho ya ka na to so se ba fan ya otefom listen dani ni nyina no se de o kan no se ye organize as Ghanaians na yitimi ye de ekoye nim enti okem se yemre ni enti na me wo asamba ko bia me sampese mbuso am se so we ma Ghana for ye hia mu ye me de mektima ka se ye Hannover because I hanamte we mu a ya titi problems bibre but we yakoye fidie su nti ya ne pese ye bebo obi adin Ghana for se ye gie ho me na dodo obehwe na ye nsema koduru abanyanim ye nsema koduru police anim ni nyina mu no so no ya na ye de ho ko na sebi ye won payinfo a tese mo wa hai ni payinfo bibra asofofo payinfo bibra mo krom wai die ntina ye nya problems a entimi hye ye nkran se ye beba ye payinfo a ye wo mo wa hai na ebekwa koduru abanyanim because me hu ni se the moment and say the more ekọ aban anim no na Ghana fo nso ye nua bibre no ka akiri ana se wo mu hu ye chidodo na die ntina up to now sa nua we da so koso because una man ni show nsa ntu na bibia ni o se ye busa o yen before I wo
Sebi o my German mono. Edu fru pentino. Ena mana basa. Sebi unua bi betena ase abopo. Edi jija bia so eni amuna ne nam o. Eno kra papa. Jija eni amuna ne nam. Na enka de ope ade akokotoko so de sebi nka enya na bro. Ye nipa no me nhunu adwena ewa bibifu tirim. Oni onua betena ase abopo kama amanti ase aye adwuma. Sebi ofi se wanya baabi agina no na afi no o be kire o se ono kura no onimsen. Nane emse okase didija wo hoyi animu na nenam ama ma adwen akosi so se wohwem eye Germany krom ha ye Ghana fo ya ye wa hayi wo miensan ye kase wo miensan wo behwe na be ma ne oba se de na wudi kaka wo betena se anya chese akwa agreement so mami tua bibise mami na me so se no me ya ma but the moment we betua we ama we na we be yese no wo behwe na afi mente me ho ase bebre na afi akwako wie se me kra nya me ba yankotwi moja bibia no ache se me ba Sebi imprediasa I mean ni question ano eno so bi ka ho se woni onua akwa agreement mo akwa pam adentina pam no mo akwa sa pam na wie na afi akire wo sa besesa wadwene woni na akwa pam no sebi imprediasa o pasetena nipa na waba no ho no ono na wasetena wo so oboa wo na otena denchem so o twa nsuo a na ate denchem so a si eni dinatem apepepe adentina akudura nsuo ja wie di afi na abeka kire so donchem wanopo hadwen intimestre yenuam momemfa no kre ene enkabum emfa nanti German na twetwe 19 no so enya de a sabi adi bia bebre wo emwa wo bia owi ofonsa ahode yo say yemre nti na ne krakrakra no yo nsemfo mienu bi anase question mienu bi so a yepese ye musa nana because say question we no say ya anhye da musa nana na ba ye ni nyina ye say ye man Ghana mu ne krakra ye be kokra na ye man Ghana mu nana am say nana bedi hu adanse ye nanse social media abai wohwemu a amanfo kasatia ye hemfo bebre e kire say ye hemfofo no wohwemu a nneoma bibiri asase kura na o say ye nipa ba ko dia no aton ama nipa mienu a chese ye hu mfaso dodo na asa na dodo na kan say ye nche kane no ahemfofo na ye hu wo mo a na wo mo timi ye bibi bo wo mo man na na ahemfofo na ba ndi I say ska anasa nsase no mbeton di ye na wakoye ohina wo ye abrochimemu Hannover yi ede ba futu anasa de ba nsem na wo ka kire ye nuama mo Ghana ye di saa nsem wo nyina gu omo so yi se wo man ye chichiri ne kwan se ya ebekoso ensase ne ahemfo ne nsem ne de sabi impreduasa hadwene na emra na enya adwuma wo Ghana emra enya adwuma wo Ghana sabi ade a wahunu se onua bi yesisi no na wako police station akobo police na so de akoto aban nim no aban na nhwe enti saa we no si ama emra no anya adwuma enfone de saa ne se bi senkomo ton ade no kura na asase no e de asiesie baby krona wo mu yetie no a enkanya hwe nanso wo mu ton a na sa sika no mu asadi me ameti hei mensa ase be nan aya wo hene no asa fakire sa ton asadi hina on yes ton nsa asidi na je sedi
Oko wodi koma police a enko hwe emra nya adwuma wo man mu enti ebesre o my Ghana empanyimfo na yetu ye ho di wo mu abesi wo no o mo hwe se emra ebe ye adwuma wo man mu na yen ya wa kwantu ye kwantufo kra na ehuru amane mo because senia awobre onipa betiti ni mo wure mu kakran edi aba o my Ghana mu aba ye japade na onsa na chimra no osa na chi a na emfuizo wa firi honum ya manu nam we ya han mo ya ntoma no obeba no na jese de why na wie ye enko ba bia okay min twa me homra e wo sima ba kontam na yemfa dwumadie no ne krakra no emra na wie ye bushafo am say yitwa ye ho sima ba kontam e dai e ba ye na am say yemre ni nti ye di yankomo twetwe no enchekra de beba wie na me pese me nkona na so na me musa no eye abakosem ba ko bi na se obenya ho enchiremu e de amaya na wadaroma ye ba ye krum hai ya ti kru bi din ye frɛ ho Hamen ese Hamen no ye kru bi a ewo eye Nizazastin mpotemu a ye wo yi na ye ntia ye tie ne se ai se eye asantefo ene wo mo wo eye relationship with twaka bi na wo so akoye obi a sabi wo ye santini na wo sa ye oman hene wo Hannover ha de me ye sure se wo betimi ama ye nkyiremu kakra na atifo so ati bibi afa ho ti say nana wadaroma menu ade obusa me no kre Ashanti region yene ekura ufri Hannover ha kwa honum a emuntwe ayeresuwa sima aduasa enru kura no aduru honum yewura wanya ne ba bi ko na se utumfo opokuare ena odbesa ta enkabomu no na emre bi etwam utumfo tutu ne nan eba ha no ma Ghana Union na se satam se na ye ni entity ku asha friends Ghanaian we no mu ti Ghana Union ye kokoshia utumfo opokuare koje na wa 2 ewo Hannover airport ema Hamelfo empanyimfo ba be hia no ema omede ne ko sa kuro no so ade akyen yeso yesade ye kete etoa no wo ekuro no so ama yekoye cultural display ema kuro na nige enyasem ketoa yeduru eye Hamen ya omne Ashanti region na mintimi hu ye na ose tutu abebio mintimi hu se bia onim san kabomu no a aya obesi Asante akonwa so no na nani mehweye na ntimi hu se bia san kabomu no Asante man ne Hamen atwam ana ti yempese mibusa me na no se tutu abebio opem so wadama mabawo na ase mikura nkoto dwanim bomodin ne tutu nan ne sabra ati senia otumfuo opokuare oba ha no a woni ye nyina akọ Hamel enti opem so wadama bebusaw bomodin ne bra ne abibifo aye wa ha yenko ne yenta ankoji yani eti senia otumfuo opokuare ba ye na woni ye kọ ho no asantefo no ne wo mo wo ye twaka bi ebeda wo mo ntem ye opokuare a wonya ne ba bi koyi otumfo opokuare wonya ne ba bi koyi na mse opoku eye wo se tutu ba yi de mo nheda hu bibi saa ewa ha debi se yanten nka because ye de enum se saa kuro ne Asante twaka but eye wo se tutu ba yi de me na oba yi de ye nhunu bibia se wo ne wo mo atwamu se nso bia wani na ahwe nchen de a ye besre wa se bomodian ne bra ne Asante amamre no ye mpeja na ye nchirima no a ye gya omhaema no na omususu hunu na daachi bi omunyini ne ye ni ho no ma omususu atoaso yo nana be ma pia we de minim se eye de ya ye nana osetutu obete no amane homne so akeka ne ho
efa ye ayonkofa eda ye asantefo ne hamentem no nti nana wadaruma eye wonana mo nso ye wo Germany Hannover mamuna ye de sa enkra ye dey ema nana pia o em se ne krakra mu no ye de komodie no ebe de ebe ba wi ye na nana wo se afia yesimu yi eye wo hwemu a December November mu ne ye wo December Ghana fo omokoto aba na nanam se ye nyina ye wa ha ye Ghana ho do entikranti na ma ye nyina ye de atimi ye hia pese ye ni nkomo kakra ade be na wo ka kire wo manfo ye koto aba yi emra so em say December 7th sa pepepe na o my Ghana mo kwa koto aba mesre o my no misa subi mesre o my Ghana ye nyina ye nipa baako monkoto aba no mane nyefe mamunfa entokwa enko Matthew Macau enwie peye monhwe oman no se ne esi ko na monto aba pa ema de obetimi aye oman ni yie enye de oba abedi oman na bro de obeye oman ni yie ama sebi yenye ewa buruchiri yetimi abafie enye sa buruchiri tena ena yede nanso enam se aban bi eba ye etwa mu no wantoto nyoma bebre ama ye ahoho aye wa kwantium no ena me aka ha eni ntino monto abapa ema de obeye oman ni yie se ye akwantufo aye wa kwantium yeso ye beba oman Ghana mu niane mo a ejapo friends busua amwo ho no yetimi abetena na adwuma a ewo se yeso ye ba ne ye beye yetimi aba beye amoma no anya ne ntoma pa efra oman no se koye ma wa no wato aba ahu bebi abeto aba ye dey akose nkoye ma wa so behu bebi aba ye dey wato aba na nana bafo awua Hannover manhene ama Ghana fo a futu a wo a ode mamo e wo Ghana no enti se wuti a bomoden ase obehu de obeye na nei mse nokra no waka no pepepe pia o yesi panyini wo hoi o dware a na se ensuasa na waka se Ghana fo nyina no enhwe o masetrem me fi se ya futu a panyini bia de bema ne nkrofo anase na chitafo bia o mo yedai o mudi na chi enti yede nkomo ne be dai ebisia eche se ya twetwe nkomo ache yiye na nanso so ye be ma no piao se wanya wase ne mre ene Vopam TV radio both Facebook, YouTube, Instagram obenya yedai ahweye na before see be kokra ye be ma nana akwanya baako sima baako ntam na se owo bibi anasa nchia bimpo na opese wonchia ye ne manfo na betima yedai afasa akwanya we so no achia ne ma nana yemra wo so ne mfa dwumadie yedai ensi ha wadaroma medamo ase ene odo a munya ya mo se enadua yi obeba nana baafo awua peso aso na muni na betwetwe nkomo awrade enka mo ho mechia Hannover man nyina mesre Hannover man yade ya bai mamu fa ni agro ye nyina ye mo ye ho ban yi obi ni obi wasem a ye besre mu se nananom ye wa ha momfa medan ye woni obi wasem a emfa nko aban mu enanti etwitwa no yesre mu edoso monhwe na munyai se mo an mo ayama yeto adaadi wo oman mu sabi emra bi wo hono mu a yaya magana fo nko a enso enye saa na wosenke ba no yenya ya no yenya anu a edi nchini di mokoi yenya ne akofa saa asem na bakuruma enti mesre mu munya asem a momfa medan ye moba manim na mo frɛ me ahoma atrofo so a
me na na ba fu wa me nsansuo enyina manum ene mo nkasa me di ose ebeyo na ba bia no kre da bia no ye de no kre ato me chia mu nyina me da mo ase pia o abusuafo ha na ye di dwumadi besi nana ba afo awia Hannover manhene na me ne twetwe nkomoyi me am di dwumadi ho so chia me ye frɛ me eye doctor dodo na frɛ me doctor Jaban Asante di no Dawson, but the performance will be among fans. Nesse, ye cramuano no. Vopam TV, and I say Vopam Radio, your Facebook, your Instagram, your YouTube. Then you know, but more than say over Kohono, search and like here. Now, I'm repano no way when you're a sempa, Koso or Abrichene, Hannover, my muches a baby and why day. What ye? Until we see for Edimbusia, Emobia, Piao.